New Covenant Sanctuary. So the ba yen kasa anima ose apam foforo kronkronbia. Abusiafo na oche asan akọ apro abeto yemio. So hwe kota yimu nyina yadusua na yesua na ose the promise, God's everlasting covenants. Anase boshe no onyankopon da apam ena ene wosua. Na otwe mu no yewo adusua etoso edubaako. Adusua na tifi asem no ose apam foforo kronkronbia. Yetwe ho abasesia. Apam dado nye bibi foforo bia na emum ne na ewo na afi okwan foforo so ye fa so atiase yakopon e Yesu Kristo ababisi ho amaye ahwie no moje agu ho amaye se de be ya se mu ba ntomadan no mu na se mu hu no ma symbols ahodo no a ewo mu no a mu be kale it is obonsam ba be da me se bone amaye no medi nkuguo Yesu mfa nkyeme a mesi ne hu mema munyina akwaba abusiafo ne adofo no mo mo amohwe wo YouTube ne mo amohwe wo Facebook ne mo amohwe wo TV mfoni ahodo so wo Ghana babia ya mamunyina akwaba onyankopon enhyira mo na fe omoamo sene yenso ohia yen wo hase na oboa yen no enmiye se deberada yenemo na egusuara ye sa adusua yi sene midi kankan ye no na otwi mu no adusua no de pa so hwe last week dia na toaso efri na otwi toaso akona otwi mu die mu na ebema se wanti last week dia na si ye na otwi mu die no so ebema wate ase pa because last week no na ye hwe apam foforo no ene apam dada no so ye ben na ewo mu na ye ka be si babia this week die we na ebema entiase no awie mu die pa enti no se wa fidie da hase a menyi mfiri hase sanse adusua no mu entiase afi na eba pa eye yede emu pensempensem no ebebre wosisi asanse me wa bigafo soronko e wa hase a omo ba beboa na de sa adusua yi ade abrabo baransa na no mayenkotie enwomra yaba ede emu ncheche mu no ebeto amso Bobo mi re, eje sami yare. Umi bobo mi re, Israel sami yare. Mata subre yihu, fishe gasa gojini. Ninya jefo biara obeso vivu. Umi bobo mi re, eje sami yare. Umi bobo mi re, Israel sami jare. Mata subre yihu, fishe gasa gojini. Ninya jefu biara obeso mibu. Sami jare mi re, umi bobo mi re. Aduma shewu sama, David by Jesus, umi bobo. Mata subre yihu, fishe gasa gojini. Ninya jefu biara obeso mibu. Sami yare mi re, umi bobo mi re. Aduma shewo sama, David by Jesus, umi bobo. Mata subre yihu, fishe gasa gojini. Ninya jefu biara obeso mibu.
Aduma shewo sama David by Jesus umi mobo Matra subrani mo fishe gasa ngojini Minya jifu biara obeso limu Sami jari mi re umi mobo mi re Aduma shewo sama David by Jesus umi mobo Matras Ibrahimu Fisher Jasa Mojini Nina Defu Biara Obeso Mihu Samia Rini Re Umi Mobo Re Aduma Shewo Sama Deviva Jesus Umi Mobo Matras Ibrahimu Fisher Jasa Mojini Mina Defo Biara Obeso Great. Intine yebeda a Golden Gate for ase enwuma omode abrain. Se na medi kan akan no na otwi mu no abegwafo stronkon asan abeka mensa ewo fie mu ase. Omo na ebeboa na afi yede adusua mu nkyerkyere mu ade abramo. Ma memfasa konya yi enna omodi emfanchem na afi yewia yede yadusua no ahyehye so. Mede mesomfo Bismarck mensa. Ene nyankopon adumunti mi wo Elder Isaac Osei afriye ekame ho wo hase London Ghana SDA Church mpenifo no baako eno no yene Elder neta yesa edisuan mu a muta ehwesa edisuan yi no Elder di mu akotimpa ye Elder ye mu akwaba na fe me botra na me koye nyina ye maame Mama Lucy owusu dakwa na eti emfinfin eno Mama Lu sana yina ye friend no enenso Mama Lu asan abeka yensa ha Mama Lu ye mo akwaba yeja ndase ena afi nso mekọ manimu a London Ghana SDA Church elders no so ebako ena eti eto no ha no yina enim Elder Hansen Asamoah Sabbath school pense mu nso dia mo amotahwe no se obo adwuma obo ayempa ye Elder yamo akwaba na say montan hu Elder eda kodi Ghana kakra say nyankopon sade Elder asan fri Ghana be kayen sa wa hasumdwe mu wa doji corona wo wi mu a saba bedri enchen wa hase dia na say ye de asida de ma twedi akon nyankopon ti ye ma wakwaba great ye be hwe yen adisuan no baransa na no ma memma Elder zikose fri emompaye mayen pamchawo ma yemompaye Nyankopon ni abankese yesanda wase papa ewo akwanya wodi amayensi mi bie wase mu wodefo wona nyansa ani nimdie efiri wo eni ntie sra wo se fa biye adom de adom yen sabre na ma ho nkronkron no so emeka yen ho a wono so oye ochechefo pa no se de be ya adisuan ya ye be papa ebetimi atiase na yesua yetiefo no so ekodro mo ho so a omotumi atiase na fe ye nyina de abobra wo nansa boni wiase mu na se opie wonu nyam anka ye nyina isan se etie wasem na fe ye tra wo na ase no o wa be fa yaka wo mapa no ho na odi akwakodida ense da hyae ni etiefo nyina wo ye hen ni aginkopa Jesus Christ di mu amen wait yanhwe yedisua no ose apam foforo no kronkron bia enka abosam no yebefa afre Hebrew for ngomano eche yenkron yimu du enum Mama Luisa waya krado a yenhwe Hebrew for ngomano eche yenkron yimu edunum pamcho yentie nyame asem yenti na oye apam foforo entam ginafo na owu a owu ade ye kane apam no mu emfonso ehugye enti won a waboda ajapade din afre won no enya
bɔhyɛ no. Amen. Amen. Great. I'm say ye ko ye nimu no sa anka abosam mama lu aka ma efefefe ye beka ho asem na fe ye de emu enchichiremu de aba. Na yenhwe ma memfa ye disuan we nhya asem free Elder Hansen ho. Ye behwe Exodus chapter ye hwe ayonkofa eda onyankopon ne Israel fo ntamu anu nti omo ye sanctuary na so ye konkron bia de ma omo in the first place na afi ye bisane ahwe dikodie nti anyankopon pese ombesi konkron bia de ma no na sa konkron bia no krompo no die mpa na wo ho a kyerɛ se na etimi eboa onipa efa yemfom so ne bone a ye ho. But so hwe Exodus chapter 25 verse 8 yɛhwɛ asɛm ɛwɔ hɔ no mo. Mose nguma etoso mienu tedio ne na nchichemu nwɔtwe mum yɛntie Awurade asɛm. Na Mose fa mogya no epete ɔman no so na ɔse hwɛ apam a Awurade ene mo apam ɛwɔ ensɛm yi enyina so no emogya enie. Amen. Amen. So we share Exodus chapter 25 verse 8. Right. But 25:8 no. 25:8. Aduonunum enchichemu enwotwe. Sa. Na ma wonye tena bia kronkron emame. Sa. Na mentena wonmu. Amen. Amen. Great. Intine Elder yenhwe sa asem ya wokan ma wonye tena bia kronkron emame na mentena wonmu no. Reasons ben pa na office nyankopon pese omobeye trabia kronkron ede amano na de ben pa na e wo trabia kronkron na omoye no ho ye pekire musai me da se Bismarck me da nchiama adofo nyina babia ye hwe ye nyina say ye hwe kote ya disua ya ne focus no nyina ejina apam na apam nso se ne yehu atwam no yenim se apam ejina ho ma se enkrofo mienu aye kro ewo ade bi ho se ne Amos chapter 3 verse 3 no so nipa mienu betimi anante a wo mo enye adwenkora na enti ye ka se apam a na ekire se enipa mienu ana se enkrofo mienu aka abomu na wo mo aye adwenkro se wo mo be nante na wo mo obia aye ne famu de na ne enti a omo enante abomu no akoso eno ne apam no se ye de ba onyame famu a eye onyankopon a ono ankasa etu anamon se mafa me nkrofo a me ne wo mo ka abomu anante na me ne wo mo aya adwenkro na we de enye se wo mo ebeye hu bibia o me ama ye bibia e de ama wo mo na afi akoduru ba bi se onyankopon pese wo kire ne ma in this context no Israel for say menye nyame a sebi ebi mo efre me se mabo ade e na meti baabie na memfa mo ho na yesie nyina nti Awurade hu ye na mbom no yi amayi mo no me pesa me come nim further na me kire mo se I care about you me dwen mo ho nti all through on Israel for nam nyina no wo kire mo me dwen mo ho afei de me pesa mo hu se me ben mo pa na se be ya mo be hu se me ben mu nti no ye wo bibia efre no symbolics monye bibia se moni boso a bu be hu se ampa metimumu me wo mu dada Israel for free Hebron eba betwa pokoko aba nyina ne yakopon kan mo omu hu cloud no ena omu hu eja no edi omu anim no omu hu botan no a na eka wo mo no they saw God in the hands say eye adwuma but at this point no obekire wo mo say afei de metimumu na kwanya mo befa so mo behu no I don't want you to feel me as an abstract object bi say obi a meti ba bi a memfa mo ho nti say mu ba ntomadan no mu na say mu hu no ma symbols ahodo no a ewo mu no a mo be kai mo amomahu say me Awurade metimumu enu nti say wo hwe nkai bosem na ye kan ye na mo nya tena bia kronkron emame nti Nyankopon wo do say obetena nipa mu no onim se bone wa asase so no tena bia no de esan se oye kronkron ti o se omunya ne kronkron. That is number 1 now the obibisa say you can why the why is that semetimumu a ene be ma your relationship no aye very very close if esan se enti no mu ya tena bia no so
na se muhu symbols no ne ade a obroni se type nom e kire se mire bi ba apam no a me pam me ne mo pam sisi ya no me di bibi anim na emre bi ba sa tenabia na mo ya ama me no ebeyi na di wo ba bi nso se me doba no sa tenabia no sanctuary na musie no obetena mu na modi ama mo emre bi eti the reason why awunyame ema ye se ye kenkan Leviticus chapter 26 verses 11 and 12 no a Leviticus eti aduonu nsia nchemu du ba ko eni du mienu no a ese mama lu se we bia me kan brofo no mra wo bie no was it, and I will set my tabernacle among you and my soul shall not abhor you and I will walk among you and will be your God and you shall be my people. Onyame promise ne say na me de mentro dan ebesi mumu anase me ne mo betena na me nante ewo mumu onyame na ekasei na menyi mu ma ana mentwa mo ntwene na mo beye me man na me maye mu nyankopon bo hyensem ne kire se onyame pese one yetena na sansem nyina no na eye precursor to what was going to come in the future ah yebeka se Yesu Kristo ano wo beba but onyame bribia no obenye opese otena yemu na yene no enya ayonkofa yo medase passe Hansen wa church musa ma yenko yenim na yenhwe ahase enso se bone aforebone enyitumu yenkan bibi ewo Hebrews chapter 9 verse 22 na mema da afri enso enkasa yenhwe nsama Hebrew form man so e ka tre na fe mema elda nkasa ho samcho yentie nyame asem ampa wodi moja ana eti eniyema nyina ho sede emra no tie na moja enwu a bone fafiri eni amen great enti elda yenhwe sasem ya Hebrew form mai e kan yo sane besi a church ase ina Bismarck edase say asama mame ekinkan mai say ne Paul kese pa ne say wasi muja nhwengu a bonifa free entimi ma na we say ekire onyankopon do a wodi do adasama if we say ebra nyankopon ka kire ma Adam ni Eve say da mo bedi duabai ana say da mo anya sutie amame no ewu na mo bewu na ke onyankopon wakana sem saa no na ka se ka ugya wo mo no mu ewu but onyankopon esan nam ne dokesia wo ma nipanti no nyankopon do wo mbewu die but ewuo bi a ebeba am yaka ho asem ewu prenu a ebeka ho asem but onyankopon anhwe wo mo saa ohun se ese odo wo mfum so che wo mo na wo mo so etimi transe na fe wo mo hye onyankopon eni onyam na ansana woye boni a boni no o se boni akatua eni owo na ansana onyankopon betimi agi wa free boni ho no ayi se emoja ehwiegu eni tie hwe Israel fo abakase mu a omo Fred Dabia a friend say young people me try Israel for me restless so many times it drew sabre no Israel fo nyina ya konchene nkwara ni mpani na kantu obia chronitiding if it's omo nyina eden e hyedem a omo bompaye na omo asra omo boni na saa time mu no eno na onyankopon che on se omo de oguama bi beko na yatwa de ti na yahwe ni mogya na ayeden agu na de akopete ho na se na omo anya saa omo boni fefri no aniti enuanom edru saa bre no a no obia de odwan ko if you say all the odwan ko na yatwa ne ti na yahwe mogya no a mogya ne eba bigina ho amawo anase mogya ne eba betew ho ama onyankopon atimi de wonfom so ayeden e de achew nti saa nyama wo ya ye ka ho asemi no esiye no na onyankopon ehun se emoa mogya no entimi nyina ho nkusida nti na we se eye de eba be bokwan ama kese bi anase de ho tie pa Yesu Kristo mogya a ebeje ewiase nyina ebone eniti ebrabone ho no na
Yesu Kristo ba be wo ntie na ka se Yesu Kristo e de ne nkwa e beto ho e ma wo no be bo afore a yemfa udwan anase eyi enwe aba be si eno anan. It's great. So nti no ye kan even say ye kan Isaiah chapter 53 and the 4 to 12 na ebia yen kan ye kan Hebrew chapter 10 verse 4 no ebia kama me betimi akan Hebrew chapter 10 verse 4 no amayen na ke yehwe asamo a ewo ho no mu na yemfa enka enchechire mu no mom yentie nyame asem efri se anantwinini ene mrechire moja entumi enyi bone. Amen. Nti Onyankopon di kan e de eno bai I be kan say a shadow for the things to come. Nti answer na covenant a ye ka ho asem nyina ne be wie peye no na Onyankopon enam se ne doba Yesu Kristo eba be wu amawiase nyina na Yesu Kristo e de ne ono ne moja no abetwa emwade no se de be ya obebo for ye once for us. Say Kenyame ka che say be si ne na da bia e di emrechi ni nwan e kwa koba for ya mama lo I don't think say ye no say ni binya sika da bia dia to udwan dia akobo for ya akobo pata e boni but Onyankopon enam ni tumi na hodien so e na oye sa anhihye no nti Nyankopon e di Yesu Kristo ababisi ho amayen ahwie ni moja egu ho amayen se de be ya ye nyina be fa no so ni enyankwa nti no ebra Yesu Kristo ebaye no wu bia obaji Yesu Kristo adie no so baji Yesu Kristo atomo no unya boni fefri ema esan wo ni Onyankopon enya sa ayonkofa no na wo transe e shedi me da se pa wa ya de me da se eda me pese me ye some practical lesson bia na onyame wo chire on say ye ka tabernacle no so obesi yensi ntumadan no onyame betimi atena soro na nka oni ni partner na wa ye ne opebia o ye ne sa for a lesson say ade mire bi beba sa osoro ntumadan me de kire mo sa na edwan ne emire emoje ya ye ka ho asemi na eye lesson for Israel for no eni ni pe be di akira ba nyina lesson ya na eye ne say number 1 sene o kan no moja hwiegu ama bonifafiri ma okra no a nipa moja no na ohun se emu edu ana se amoa moja no moja emu edu enti se uhwiegu a it tells you about say boni ama yenti na meka emoja egu o say ye wonkrofo bi owi ase na onwenam not because say o person is vegetarian because say or some sympathy before more yeku omo enti se nkasa nipa we okohwie aboa moja agudi apata ne bone no anko obehu ade na akire nso omo livelihood nyina na ye moa livestock enti se nka sa Israel for no lesson na so omusua ne se wonya moa e de aye usika ene nooma se afibia na se bosumi bia na da bia wo beyi bi e de akohwie moja agua ana se de apata wo bone a you see the value of the sin. Magnitude of sin. Because nipa enemrem no say ya elder bisa e say nke ne ye da so ya you see say nipa ye born with impunity obi amfa ho we do it anyhow enti nyame kire lesson say boni mu edu eteku livelihood and say watimi kura pata nanso no Hebrews 10:4 ne say eno kura mpo entumi ampata bone but adinti nyame de ye na ye symbol say emre bi ba moja kronkron no ebeba na mbo munye na munhu se boni mu edu na montwe mo ho mfiri ho enu nti na ne esi yesua na yenso yehu se boni se mu edu pa nti na Israel fo o ma wo mo yesa no na yenso yanko ho bi me da se pa se elder wa boa ye wo sa kwan yi so now yenhwe say insianan mu no Galatians chapter 1 verse 4 yenhwe Yesu Kristo a obewu eje ye no hwan na obewu eje no nkwa ni wo no mpo de be na ewie ema ni wie mudi ne okwan ben so na ni wo no efa so ema ye nkwaje ne ade yen kinkan bibi first Galatians chapter 1 verse 4 ansa na yakasa asemi hu Galati 4 tibaako echemo 9 umientie Awurade asem ono na yen boni nti ode ne ho maaye na wayi yen afri wiase boni yi mu
sɛdeɛ yɛn agya Nyankopɔn pɛ no tie. Amen. Amen. Enti no yɛnhwɛ o mama lu ho asɛm ne yɛkan na nipa yɛ a yɛka no ho asɛm yi ɔde ne pɛ ne bɛwu yɛ na hwan ɛna ɔde ne ho maayɛ anaasɛ ɔbɛwu gye ne nkwa ɛna afei ne wuo no mpo kura mpo no ɛdeɛ bɛn na ma na ɛdeɛ na awie mu deɛ wɔ yɛn yabrabɔ mu na afei nso no ɔkwan bɛn so anaasɛ ne wuo no role bɛn na play ɛfa yɛn kwagye ho yo brother Bismarck me da se ɛyɛ no kwasɛm paa sɛ asɛmbisa na udi kan bisa yɛ ne deɛ na yɛ nyinaa bɛgye atom sɛ ɛyɛ Yesu Kristo ɛna wɔno ankasa ɛde ne ho maayɛ yɛka Galatifoɔ nwomati baako ɛnkyekyɛmu nan na ɔsɛ ɔno ankasa na ɔde ne ho maayɛ ɛbɛwuyɛ ɛde gye adasama ɛbɔne na mmerɛ a onipa yɛ ɛbɔne wɔ edi nturo mu no Onyankopɔn kaa sɛ ɔmo ayɛ nkwagye nhyehyɛ ɛda hɔ ma enipa ɛsɛ emogya behwie gu ne yɛhwɛ deɛ ɛda afiriye ɛka ebu ama yɛ no a wɔsese mogya hwie gu ama a ɛne ɛna bɔne nyɛ deɛ bɛn bɔne ni hɔ enipa ne bɔnyɛfoɔ emusuefoɔ enti na Kristo ba asase so egya na henie to hɔ na wɔbɛfa akoa ɛte bia to no ho so na ɔbɛyɛ dɛn obɛwuye enti ebisa sɛ wɔyɛ nsianan mu a na wɔsi yanan mu wi anka me ɛna mayɛ bɔne a anka owuo sɛme nanso ɛnam ɔdɔ ama pa a ɔwɔ ma adasamenti no ɔba asase so ɛma wobɛhunu ayakayaka deɛ ewu ɛde gye adasama nkwa na sɛ ne osi kan no sɛ mogya hwie gu ama a bɔne fafiri ni hɔ ɛna afei nso no sɛ yɛ kenkan twɛsɛm no a Sabbath school yɛ mu no wɔkyerɛ yɛ pefee sɛ na saa abrɛ na Yesu ma yɛ no nwan mogya ne mpapo mogya no a na wɔtwitwa no na yɛ deɛ ɛbɛba no ho sunsuma yɛ Yesu a ɔbɛwu agye anibɔnyɛfoɔ no ɛna na sɛdeɛ wohwɛ sɛ abo a wɔnyɛ hwee na waka wo bɔne agu no so na mo wayɛ deɛ mo bɛyɛ na fɛ yɛ de sekan si abo yi mu the pain na abo no go through no the bɔnyɛni na wogina hɔ no wohu sɛ minti ɛna boa yi ehunu saa amane no na Kristo nso deɛ ɔde no bɔ afɔdeɛ prɛkopɛ na yɛnti ɛna wɔbaayɛ a obewu ɛyɛ deɛ bɛyi ɛde gye yɛ da sɛ yɛhwɛ adesua no mu a deɛ me dɛ pa wɔsensianan mu na ɛyɛ nkwagye nhyehyɛ ni nyinaa ɛsafoa Kristo a wɔbɛsi yanan mu no ɛna na ɛyɛ nkwagye nhyehyɛ ni nyinaa safoa efisɛ mogya ɛnhwie ngu a bɔne fafire ɛmma na sɛ wokɔ kan Revelation 5 no a ɛhɔ na wɔkyerɛ sɛ deɛ Yesu do a wɔwɔ ma adasama a oba asase so a obewu agye enibɔnyɛfoɔ enti sadesua no bisa sɛ hwan ɛna yɛnsianan mu a ɔne ne Kristo ɔno na obewu prɛkopɛ ɔbɛbɔ afɔdeɛ prɛkopɛ ɛde ne mogya ɛbɛgye adasama nkwa sɛ yɛ kenkan enidi kaabɔsɛm no a adesua no de maayɛ na deɛ ɛkyerɛ nyinaa ne fapem nyinaa ne sɛ Kristo Yesu ɛna ɔbɛyɛ empata ɛmaayɛ na wokɔ adesua no ase a wɔsɛ fa wo ho esi hɔ na fa wo ho hyehyɛm anka me Lucy ɛna meyɛ de bɔnyɛni a medi bɔne a anka ɛsɛsɛ mi wuo nanso Yesu anyɛ amana amasa wɔsɛ wɔdɔ nipa ɔdɔ kɛse a wɔwɔ ma yɛnti no enipa fom yɛn mpo no wɔka sɛ ɔbɛba na waba abɛwu ama yɛn sɛnea ɛbɛyɛ ame menya nkwa wo ubenya nkwa apam a wɔne Abraham ɛhyɛɛyɛ no n'asefoɔ nyinaa obi a ɔbɛgye n'adie no his blood availeth for us. That's right. Ne mogya no ɛna ɛbɛ ɛwɔ hɔ ma yɛn na no nso ɛna ɛbɛgye yɛn nkwa. Yo medase pa sɛ wa chechi musa mama lu yeah medikakra kama malu deɛ no ho anuanom yɛda mama lu asipa nsɛm a ɔka no emu odu yie pa na okan 1 Peter chapter 1 verse 19 John ka anase Onyankopɔn ka kyerɛ nipa sɛ monkae hu sɛ monkwagye no ɛnyɛ silver or gold na mmom ɛyɛ the precious blood of Jesus Christ na kyerɛ sɛ bɔne emu odu pa ansa na Onyame betimi agye nipa efiri bɔne mu no
ɛwɔ sɛ mogya hwɛ gu sɛ deɛ yɛka ho asɛm na ɛno ne adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛnya yɛabɛgye adi ɛne ɔmo a yɛka asɛm yi mu bɛbɛgye adi no ɛwɔ sɛ yɛde ho to Yesu Kristo so paa ɛfiri sɛ deɛ wayɛ ama yɛn no ɛboro adwene ntiaseɛ so ɛfiri sɛ deɛ John ɛka no wɔ ha sɛ yɛnkan ho sɛ your redemption was not purchased by silver and gold no yɛnim sɛ the most valuable thing on this earth adeɛ paa wokɔ Ghana sɛ wɔn to gold saa asɛ yɛn nsuo asɛ biribiara because ɛsom bo ma wɔn but ɛsɛ nneɛma but ne nyinaa mu no so wokɔ kurom ha sɛ ɔheman fie a gold and silver ne nneɛma a wahyehyɛ ɛyɛ adeɛ bi a ɛsom bo meka sɛ yɛ kurom paa papa bi ne wɔfa ase kɔfa ne wɔfa gold ɛma papa no ɛtwa hwee ɔwui because ne kwa nyinaa hyɛ gold but Nyankopɔn ɔka kyerɛ yɛn sɛ yɛn nkwagyeɛ no ɛnyɛ silver and gold deɛ a na de Yesu ayama yɛn no anuanom ɛwɔ sɛ yɛde yɛn ho ɛma Yesu Kristo na adeɛ no nyinaa ne sɛ ɛsiane sɛ bɔne akatua ne owuo no nti no sɛ bɔne ɛba wo so a owuo na owuo na wowu a mogya ɛfiri wo mu na sɛ Onyankopɔn bɛsan de waba nkwa mu a ɛsɛ mogya bi ɛyɛ dɛn ɛba wo mu ansa na watumi anya nkwa ɛno ne Yesu Kristo mogya wɔde pata yɛ enti ne na yɛka sɛ nkwagye nhyehyɛ no mogya na dwuma a ɛdi mu akotene paa no sɛ yɛde fa yɛ nipadua yi koraa na sɛ wokɔ hospital na yɛ check wo blood na wo hemoglobin anaasɛ mogya ɛwɔ mu no ɛso ate akodu mpɛmpɛnsoɔ bi a yɛamfa mogya ɛnwu mu ntam a wobɛwu sesi a nkwagye nhyehyɛ no Kristo obɛhwie ne mogya de hye no egu hɔ ɛma adasamba sɛ yɛbɛnya nkwa just a statement in Bismarck ɛno nti somo a mogya som bo nti no ɛne somo a saa adeɛ wei nkwagye ho hyehyɛeɛ ɛsom onyame ɛbo nti no ɔbɔfo pani a ɔwɔ heaven ɛntumi amɛyɛ ɛna any other creature ɛntumi amɛyɛ than nyame no ne su no baako a ɛyɛ ne ba no ɛna ɛbɛyɛɛyɛ okɔ Matthew chapter 28 verse 26 no 26-28 no a ɔse ɔde awurade adidi emogya no cap no egyina hɔ ma ne mogya ɔse wei ne me mogya ɛwɔ apam foforo no mu na Jeremiah 31-33 no ɔse na apam a me ne megya fie ɛbɛpam enie sɛ me ne Israel ma bɛpam apam foforo no ɛnyɛ sɛ kane apam no biem na afei mɛpam apam foforo na otoa so a enti wohwɛ a apam a yɛka ho asɛm no nyinaa no wohwɛ sɛ sie a afei na yɛayɛ transition no every old covenant no aba new covenant no ɛfiri sɛ substitution no anya aba na substitution no ɔhu sɛ nyame ade a wayɛ no ɛhu sɛ wɔanyi apam no amfiri hɔ ɛyɛ nnoɔma ɛwɔ hɔ na wasesa no enti sɛ ne yɛsua no last week no about ne mmara no last weeks na atwa mu no 2 weeks no ne mmara ahodoɔ no ne mmara na ɛyɛ pɛpɛɛpɛ wɔ n'apam no mu no wansesa apam no na mo ɔyɛ ne mu no ɔyɛ ne foforɔ nti instead sɛ yɛde aboa mogya no te sɛ deɛ ne ba mogya no a ɛsom boɔ no ɛna wɔde aba instead sɛ anka yɛbɛka sɛ ɔde bɔnyɛni no nkɔ free no wonkɔ free na mbom no wonya merit of Christ ma menka wei mfa ntwa toɔ Ellen White Ame White akwerɛ ɛwɔ the faith I live by page 100 or say it is not God's will that you should be distrustful and torture your soul with the fear that God will not accept you because you are sinful and unworthy. And you nyame penny say ube diabobo say nyame onyeme because me de bonyeni. Nembom tie. You can say ubetimi aka say odi bonyeni me ne wo ne yebetimi aka nie. I know I am a sinner. And that is the reason I need a savior. Me nim say me de bonyeni. Enu nti na me hia ojefo no substitution no. Yesu Kristo no. I have no merit or goodness whereby I may claim salvation, but I present before God the all-atoning blood of the spotless Lamb of God, who take away the sin of the world. This is my only plea. Timi jina Yesu Kristo moja no a wabe substitute no agi ama me no say me kwasi na nka me ye de bonyeni ene nyina me da so di bone nanso me jina ho eka se me jina Yesu moja no a any them no so agi nyame nkwagye no. This is the substitution. It is said the nyamwa moja biem na mo Yesu Kristo moja o de bonyeni timeje na bia. Great. Yo madam asepa ma ya de afi ye nto aso nyenhwe adusua no ba bia duru no so ye ehu hia pa ye hwe the new covenant high priest and as a pam for philosopher penny no
Yeah, because the whom apam nada no niema na ekoso so for penny ne omo ye. Now ye hwe apam foforo no so for penny no so ne no so eno so etie Hebrews chapter 8 1 to 6 no nsembi wo ho no ma ye be nya se ye be kenkan na fe ya kirikire mu. Hebrew for nwoma no ekiri ye enwotwe no yimu baako ekopem ensia no. Se mama luwa ya kradwa. Pacha mum yentie nyame asem. Na nsem a yereka yi mu etitire nie. Ye wosa osofo panyin a wakotena etumi kese ahwenwa no enifa osoro se kronkron bia ene nokore entomadan a awurade no ara na enye onipa epamoye enumu esofo miensa no na osofo panyin biara wo hye ne se onfa ayeyede ene afode ema enti esese oyi nso enye biribi a wode bema na se owo asase so de na se wo asase so de a anka onye osofo empo efiri se osofo a wode ayeyede ema se de emra no te ewo ho dada won na wosoa osoro eniema enhweso eni sunsuma eni se de asemu a bra Mose erebesiesie entomadan no ebaaye ne nchen a ese hwe eye ade nyina se de ensususuo a wo kire ewo bepo no so no tie ensia na ye wieye no na afei ne nsaka asofo dwuma a echenso se waye apam a echenso a wo gina boshe a echenso eso ehye ho emra no entem ginafo. Amen. Great. And the house yeah show sa you choose okwan bens na boy me te apam foforo no ase me da say ohwa me di kan eka in the previous question na obi say say covenant no onyame aye no foforo but one he didn't take away anything. That's right. Osisa no na edi kan ne say apam dada no mu no na ye wo ntomadan meboa aha enti o ma wo mu si ntomadan man wa apam dada no mu se ne ye be ye osom adwuma no ewo mu na so who kan verse 5 no of Hebrews na kenkan ye no o say verse 5 ne say na se ne osoro de no nseso no a wo de kire no wo bepo no so no it is say na kire say ne na ye na asase su nyina no just a pattern na e de ye ko osoro de na eye papa no mu di number 1 ntomadan has not been changed. Just say a free asase so de no e ko osoro number 2 emoja no ye nyimfiri ho but asesa na eye moade e na yasesa no abeye Yesu Kristo de a dembia enimu number 3 eye ayeye de osofo no anu wo koye ade no na esese ono ade ayeye de ko na yansesa sa ayeye de no ana forebo no na mbom no we sa asofo we de ono ankasa amfa bibi ene ko represent ye bo ono ade ne mu ni padua ene ni moja na be ye aforebo no prekope. That's right. Number 4 eye osofo no ankasa now na asofo no efri Lewi abusuam na omukoye a lot of things normal yenim dada say yesuan to ma hu videos bia e ko round say SD4 ye sorry na yakofa 2 hours na ye de kirikire ntomadan emu yi mfaso ben na wo so me question ya na me bisa me ho ne say se mfaso ni so a ye be ye den ne ye hu ne esi ye in the Old Testament Old Covenant no ye transited into the new one na Yesu ye no senka wa mfa nkire ya me ye hu a what is the essence nyame kra ma ye hu ye wo kirosem enti obi keka sa na kire se onimu ne ya ka if you say we learn from the known to the unknown enti ye be hu ne esi enti number 4 no ye osofo no ankasa osofo panini fi Lewi abusuam na okoye sa no ma no se say dia wa asesa osofo dwuma no afri Lewi abusuam fi say Yesu no ofri Juda onye Lewi ni na ye bi say kire ni say afei dia ewiase nipa nyina not Jew for nko an na wo access to osofo no if say enye Lewi abusuam no na ye sofo no he say the Yesu Kristo sofo panini no ankasa a ode asofo dwuma no ma ye no wabeje e na wo ye e say dia okọ Hebrews a o say wabeye osofo panini ama wiase nipa nyina enti ye mfa nam ye enko nanim
na yenye yenkwagye ho adwuma sa de twatwo ewo saa asemi ho eye asofudie adwuma no ankasa adwuma no now in the Old Testament or in the Old Covenant no mu no na osofo no eye enoma hodo ebo afode da biada eye na eyo nipa esan se oye nipa na bone kura wo ne ho nti na ese se ono akura kosere ma ne ho na okọ ho kronkron bia ewo atonement day no a day of atonement no a ye de adoma aso na sene na ono a edi kura no abone nti a wantimi ambo ho afode nti ebi kura no wakowu altar nanim na ye de ahoma aketwe no afiri ho anije sam de se na se de ye ni sofo pani a oye nipa a waye bone na mbom ni nipa ya woye ye no onam oye nipa de ne so obedi bone nyina so they say de nyame animu a wowo no we are not doing it through some symbols but Yesu Kristo no anka se ginaja no ehinwa kese no enifa odi ma yen enije sem e wo mu ni say we are not just learning say ye covenant new covenant ni mu no ba kwa mi twa ato mi wire fie e number 6 e emra covenant ni mu mra no wansesa no na mbom oye just a transference from abroad so eba yakoma so di mra na eda apam no ho no wansesa no se ne wansesa moja wanyi moja na mfiri ho na mbom ode Yesu na beye moja no se ne wanyi ntomadan na mfiri ho na mbom ode osoro ntomadan na besi ho se ne wanyi sofudwuma na mfiri ho na Yesu no abeye sofo no se ne wanyi sofo no aye yede na mfiri ho na Yesu no abeye aye yede ne aforebo no se ne wanyi adwuma no aye dima no mfiri ho na Yesu no na edima no sa na wanyi mra no so mfiri ho na Yesu ede mra no afiri obopono so abegu yakoma so that's the difference. That's right. It is a transference of the old covenant no and I say why the perfect Yesu Kristo no is imperfection because enye osofo bi oye de bonye ni na wo beye enije se ma wo mu ni se yodofo enije se ma wo mu ni se setetede no kura na enye perfect no kura nipa fa so nyankwa how much more ne mono no a new one ya eye perfect a Yesu Kristo no a ono o se oye wo lawyer ono asan ye wo judge ono asan ye wo sofo panin ono asan ye wo substitute ono asan ye aforebo yum pewei na opede en enu nti na Ellen White kan no yinimu amekan ne first ne se wantumi anya nkwa na ye wa efi se wobetumi akọ adoma hingwa na nima ka se Awurade me ye de bonye ni de enti the sanctified life no wo hia no wa justify they say they akasa obebo abrabo a eye kronkron e wo ni that's all but nyame hon kronkron na bebo am wa yes say the hands na church mu pa wa tonobo a church mu pa ma e the next one no kra mpomu but ye be still na ye be hwe eno nso na fe yakasa heavenly ministry no osoro som dwumadie no se ne no so si econom say the hands na church asasi su ha say no ye comparison no ye bare yensan hwe Hebrews chapter 9:24 no 1 Timothy 2:5 and 6 and so mama lu hwe Hebrews chapter 9:24 na fe yemfa sorry edition so Hebrews 4 enkron nkichemu aduonu enan muma yentie Awurade asem na Kristo anhyen kronkron bia wode nsa eyeye a eye kronkron bia epara no ho ensankyere no emu na mmom ohyen osoro ankasa se afei orokoyi ne ho adi Nyankopon anim amayen amen amen great so we share 1 Timothy chapter 2 and 5 and 6 and so oka assembly e wo hono osina Onyankopon kro no na owo ho ne Nyankopon ni nipa ntemgyinafo kro ono ni o nipa Kristo Yesu a ode ne ho ma se agade ma nipa nyina se enye adanse ebre a washe mu no amen enti yen kasa nka bos nyituo se mienu mum eno no wo hwe Hebrews 9:24 no ye adusua no nyina so pa no yen hwe osoro kronkron bia no eno no etesen ana se apam foforo kronkron bia no ye hwe nkeka se mi aya kan a eno no etesen ni nyina ne se Yesu Kristo eba be wuma adebon yefo enti ode ne kwa ebeto ho emaye no na owu sore ye no Bible chese wakwakotra agya ne nsanifa so na wodi mayen
so nti wabayɛ entem gyinafoɔ na mesua adesua no wo kan yɛn kan de Luke chapter 22 verse 20 Bra Jesus Christo answer na obefree asuafo no akwa o institute the Lord's Supper no catch on say this is the New Testament in my blood new covenant no we na ejina hwa man and it Jesus Christo ewu ya o call sro ko tran ejane fa no na o di mayen Sabri Jesus Christo any a lawyer and it me ko free years me yam from so na bra ma Jesus Christo edi no na me komi ko to dwani na me sre urade say urade fa me from so chemia na Jesus Christo agem from so na say wa ka eja say akoi me hu enema of famu nyina papa edunti na me ko asase so na me ko hu amane no enti ebra wa yi na kuma mu na wo kan bone no fa ne bone eden eche no enti no Yes Christo abegyina yentem na wo pata ye bone no e di amanya pon enti na wasi yemfa godro emra odom ahemwa nanim efisi dia kodo ba odom ahemwa no ne ye be kan ensem kire onyankopon a na se be kan ensem kire Yes Christo a Yes Christo gm ensem no na waka kire ja se eja fache won that's right enti enuanom Yes Christo anas onyankopon nam ne tumi na hode se aye nkwaje hihye hu bibia enti yenya yete hei ene yenya yetie no meka ne se emaye mu bia enye firi muto se bibi wo hono a ebo se wugye mu a Yesu Christo se fa bra ne nase Yesu Christo be ko eja ne nchen na obenya body fefri ama nkwaje ai be yeden be yodia yo me da say final I been kan ho say near opening can see that is the essence in tia Yesu ade the appeal to all the bonyeni me enewo and they say obonsam ne din kese pa the accuser of our brethren yes or accuser no enye se odada afo kekewu ne oye ne se mama waboa wa ma waye bone no na odi spagu asomu se we own say own fata na wo ne awo se ne awutie nyame you don't need anything nyame kura omtie but ne Yesu yi e kire se osoro dima adwuma Yesu Kristo wo ye no enu nti e na woda so ye sa adwuma no wo bone ne me bone nti na wo ye sa na woko Zechariah chapter 3 also opening Joshua yes nea obonsam ko ye say o ntade fin no o ye de bonyeni ni nyina no e no kan say momfa atade foforo enhye no eno adwuma na Yesu ye adofo no nea elder kan ye no na mede bi to so say obonsam dia wo ye pa ne say bone a waye ne nra nea wo ye na atwam nea wo ye ne naano nea no paya waye nea wie waye nea nwumre waye obonsam dia wo ye pa ne say wo de wie wabra bokora but Yesu nso say you are the reason why I came to die unti na mebewu ye unti sa bone no nti na mehunu amane sa bone no anti na meda so kronkron bia medi ma kosi se mefiri kronkron bia ho kronkron bia meka se ne otenentene ne ontenentene ne ofinye fin no woda so wo adom sa enu nti bra de bia bra na bɔ modern se wo ba no na wugya wo pem amame kronkron no a okase yempa ebompo otenetene no ono na beba be ye omu adwuma me meti ye me nsem fata you don't look at me onyame na wo hwe me hwe Yesu na ma obi na da wadwen da sasafo no a wo mu no na Kristo na wagye na di no eye false enye false if you say mire bi beba obi de ne sabehye nanum akase mehu yanka ma ne nye wo ma ne nye me ye ntena Kristo danse na obedi ama ya ma ye nya san ho na me de ba kontwa to no we na ma mani je sa enyitu hosem we no 1 John 1:9 no o se ye ka ye mfom so kire no a o ye otene ni no kwafo so de ye mfom so be che yen no watew ye ho afiri ne ntene nyina ho enti so bonsam ba bedada me se bone amaye no medin kuguo Yesu mfa ncheme a mesi ne hu ebiso da so gina agane nsanifa so a oye de be odi maye amen me da ma say ma ya de pa agidifo me ni wie se mo nso mo tie adisua mo fa mu aba me mpenifo no ma fa bre no ma cheche mu the new covenant sanctuary apam foforo no kronkron bia no ma fa kwa cheche mu pa hu se sa apam foforo apam dado nye bibi foforo bia ne mum ne na ewo ho na afi okwan foforo so ye fa so atiase enti bibia ensesan se ne ye nim no na de hu pa ne se
ebinom ɛwɔ social media ɔmo sɛe nipa adwene ɛfa nneɛma bebree ho ɔne de ɔde gini sika wo ɛwɔ social media ɔpɛ viewers no de agini sika wanhwe na de wadwene kɔma na wanhwe no abɛka sɛ mehu yanka nti nsɛm a yɛka no yɛntie na afei yɛmfa ɛnkɔbɔbrɔ onyankopɔn nhyira mo sɛ mode mo afidie ɛde atola ne ngana memenda akwanhwɛfoɔ dwumade dasɛndɛ yɛde adusua a ɛtɔ so du mmienu ɛna yɛde bɛbrɛ mo saa adusua no nso ɛde pa sɛ covenant faith anaasɛ apam gyidie ɛno nso woyi ho firi mu a ɛnyɛ yie ma yɛnkata yɛneɛ na ɛda hans ne nhyira so koraa ɛma yɛn wo a wo ne yɛyɛ apam a wodi nokorɛ ɛkɔsi asie wo a wapam ɛne wo mmara ɛtim hɔ wo bɔhyɛ nsɛm a ɛwɔ apam no mu nyinaa nso yɛ nokorɛ na wayinadi akyerɛ yɛn ɛnnɛ wa meyɛ hu sɛ wowɔ soro mu soro Yesu Kristo kronkron mu kronkron bia wodi ma yɛn na ɛno nti yɛmfa nam yɛ mmra w'anim na wobɛdi ama yam yɛ nkunimdifoɔ yɛda wase wo ma a ɛti adesua yi yɛn a yɛkaayɛ ɛne yɛn a yɛsua nyinaa yɛsrɛw adomwura ma wasɛm ɛne yɛn tena yɛntimi fa nyɛ adwuma na sesa yɛn ma yɛmmra w'anim na yɛmfa yɛn ho anto yɛn ho so ɛne ne yɛtumi yɛ bi so na adom no a wode adom yɛ wɔ nkwagye mu no yɛn sa ka bi sɛ obi tie adesua yi na n'adwene mu ayɛ ne kesere ne ɛwɔ wo ho a ho kronkron yɛsrɛw sɛ kɔ ne nkyɛn ma yɛn Amen. sa to n'akoma so ma n'adwene mmra bɔkɔɔ na wɔnte waseɛ sɛ wo na wabɛyɛ agyedeɛ ama yɛn nyinaa na mmerɛ bi ba a yɛne wo bɛtena afebɔɔ aseda ɛnka wo din fa adesua so yɛ ayaresa ɛma wo ma honhom ne honam mu na ɛnyɛ nhyira wɔ Yesu din mu nti amen. Amen.